Esther tibaako. Na Ahasuerus breso. Ahasuerus ana odi hini firi India de kosi Ethiopia. Amantam hodo ọha aduonu nsonso. Ebere a ohene Ahasuerus te na hinwa a ewo sisa abankese no mu no so. Na hini afi a etoso miensa mu no. Oto ne mapon nyinaa ne nko apono a Persia ne Media dom so atumfo. Ne makoma ne amantam no so asafo hene no wo nanim. Enum na oyi na hini anim onyam dodo. Ne kese ye heran, ne fe no kire ye na pii. Na fu a ọha aduowotwe. Na yiwie aduro no. Ohene ne to nkrofo a wo sisa abankase anim nyinaa pono. Firi okase so koduru akuma so nanso. Ahemfi aturom abanwa so. Nyinaa bibi toma sensen ho. Wode nhoma fufuo ne de ebere dum asoso mu akekere dwetɛ nkaa mu. Abo fufuo adum ho. Sika ne dwetɛ mpawo wɔ abohema ne abohyen ne abobere ne damen sesɛɛ so. Na wɔhyehyɛ nsa sika kuruwa mu. Na nkuruwa no nso gu ahodoɔ. Na ɔhene nsa no dɔɔso. Sɛdeɛ ɛwɔ ɔhene no nsa mu. Na ɔnom no wɔyɛ no sɛdeɛ mmara no teɛ. Wanhyɛ obiara. Na saa na ɔhene no ahyɛ ne fie so mpanin nyinaa. Sɛ onipa biara nyɛ sɛdeɛ ɔpɛ. Ɔhema wɔasi nso to ma pono ɔhene Ahasuerus ahemfie. Da ɛtɔ so nso a nsa ma ɔhene ani agye no. Ɔka kyerɛ me Human, Bista, Habona, Bekta, ne Abakta, Seta, ne Kakas, mpiafo baaso no a wɔsom ɔhene Ahasuerus anim no. Sɛ wɔnkɔfa ɔhema wɔasi mmra ɔhene anim. Ahini abotire no mu. Na ɔma aman no ne mmapɔma no nhu na ho ɔfɛ. Efiri sɛ ne ho yɛ fɛ. Nanso ɔhema wɔasi ampene sɛ ɔba sɛdeɛ ɔhene so maa mpiafo ma a wɔbɛkyerɛɛ no. Ɛna ɔhene no bufu pii. Na n'abufuo dari wɔ ne mu. Na ɔhene no ka kyerɛɛ nyansafo a wɔni mmere mu nsɛm no. Efiri sɛ saa na ɔhene asɛm ba wɔn a wɔnim mmara ne asɛnniye no ani. Na wɔn a wɔbɛn no ne Kasena, Seta, Admata, Tarsis, Meres, Masena, Memukan, Persia ne Media mapɔma baaso a wɔhunu ɔhene anim ne ahene no mu atitire no sɛ ɛdeɛ na wɔmfa mmara so nyɛ ɔhema wɔasti. Sɛ wɔani ɔhene Ahasuerus asɛm a mpiafoɔ no kɔka kyerɛ no soɔ no. Na Memukan kaa no ɔhene ne mapɔma no anim sɛ ɛnyɛ ɔhene nko na ɔhema wɔasti afom no, na wɔafom mapɔma nyinaa ne amanaman a wɔwɔ ɔhene Ahasuerus nsase nyinaa soɔ no nyinaa nso. Na wɔbɛka ɔhema no asɛm no akyerɛ mmaa nyinaa, na wɔbɛbu wɔn kununom animtia aka sɛ ɔhene Ahasuerus kaa sɛ wɔma ɔhema wɔasti mmra n'anim, na wɔamma. Na ɛnɛ da yi, Persia ne Media ma de hyia a wɔate ɔhema no asɛm no bɛkeka akyerɛ ɔhene asafohene nyinaa, na animtiabuo ne abohuro bɛdɔɔso. Sɛ ɔhene pa a, ɔma asɛm bi mfiri ne hɔ, na wɔntwerɛ no Persia ne Media mmara nsɛm mu. Na wɔanani ani sɛ wɔasti ma ɔhene Ahasuerus anim bio. Na ɔhene mfa ne hemadie no ma ne yɔnko a ɔyɛ sene no, na ɔbɛte ɔhene asɛm a ɔrebɛdie yi n'ahenni nyinaa mu, efiri sɛ na ɛso. Na ɔyerenom nyinaa ni asɔ wɔn kununom, efiri ɔkɛseɛ so kosi akumaa so. Na asɛm no sɔ ɔhene ne mapɔma no ani. Na ɔhene no yɔ sɛdeɛ Memukan kaeɛ no. Na ɔsoma ma wɔde nwoma kɔɔ ɔhene no amantam nyinaa so. Na wɔde kɔɔ asase biara so sɛdeɛ ne ntwerɛ teɛ. Ne ɔman biara so sɛdeɛ ne kasa teɛ. Sɛ ɔbarima biara nni ne fie so panin. Na ɔmfa ne man kasa nka ma wɔnte. Esther timienu. Nsɛm yi akyiri a ɔhene Ahasuerus abufuo no ano dwoeɛ no. Ɔkae wɔasti ne deɛ ɔyɛɔyɛ ne deɛ wahyɛ atia no. Na ɔhene asomfo a wɔsom no kaa sɛ ma wɔnhwehwɛ mmabunu a wɔn ho yɛ fɛ ma ɔhene. Na ɔhene nsisi ahwɛfoɔ n'ahenni nsase nyinaa so. Na wɔnhyiahyia mmabunu a wɔn ho yɛ fɛ nyinaa mmra Susa aban mu. Mmaa fie, ɔhene piani Hegai a ɔhwɛ mmaa soɔ no nkyɛn.
na wɔmma wɔn srɛ nnuro, na ababaa a ɔbɛsɔ ɔhene ani no ni heman nsi Wasti anan mu. Na asɛm no sɔɔ ɔhene ani, na ɔyɛ ɔsa. Nso Yudani bi wɔ Susa aban mu a ne din de Mordekai, Benyaminni a ɔyɛ Yaaba, Simai ba, Kis ba a wotuu no firi Yerusalem, ne nnommum a wotuu wɔn, ne Yudahene Yekonia babɛnhene Nebukadnezar tuu wɔn kɔɔeɛ no mu baako. Na ɔno na ɔyɛ ne n'agya nuaba Hadasa a ɔne Ester, efiri sɛ na onni agya ne ɛna. Na ababaa no ho yɛ fɛ, na n'anim nso yɛ. Na n'agya ne na wuwuiɛ no, Mordekai faa no yɛɛ ne ba. Na wɔtee ɔhene no asɛm ne ne mmara no. Wɔhyiahyia mmabaa pii baa Susa aban a ɛhyɛ Hegai aseɛ no mu. Na wɔde Ester nso ba ɔhene fie de no bɛhyɛɛ mmaa no hwɛfo Hegai nsa. Na ababaa no sɔɔ n'ani, na onyaa n'anim animuonyam. Na ɔyɛ ntɛm de ne srɛ nnuro ne ne kyɛfa maa no. Na ɔde mmabaa baaso a wɔayi wɔn firi ɔhene fie maa no. Na oyii no ne mmabaa no kɔtenaa deɛ ɛhɔ yɛ mmaa no fie. Nso na Ester nyɛ nkyerɛɛ ne man ne n'abusua, efiri sɛ Mordekai ahyɛ no sɛ ɔnkyerɛ. Na da nyinaa na Mordekai kɔnenam mmaa fie no abannwa no anim. Na wɔahunu sɛ Ester te yie ne deɛ wɔde no bɛyɛ. Na eduru mmabaa no biara so a, ɔkɔɔ ɔhene Ahasuerus nkyɛn. Nso wɔyɛɛ no sɛdeɛ mmaa no mmara tie kosii sɛ abosome 12 duruyɛ ansa. Na sɛdeɛ wɔn sra nna dodoɔ teɛ no, wɔde kurobo di abosome 6, na wɔde nnuhuam ne mmaa sra nnuro di abosome 6 nso. Na ababaa no de saa kɔ ɔhene nkyɛn. Biribiara a ɔpɛ sɛ ɔde firi mmaa no fie kɔ ɔhene fie no, wɔde ma no. Anadwofa na ɔkorɔ, na anɔpa na ɔsane kɔ mmaa fie a etia 2 a ɛhyɛ ɔhene piani Saasgas a ɔhwɛ mpenafoɔ so aseɛ no mu. Na ɔnkɔ ɔhene nkyɛn bio, gye sɛ ɔhene no pɛ na ɔbɔ ne din frɛ no. Na eduru Ester a ɔyɛ Mordekai n'agya, ne nua Abihail ba a ɔfaa no yɛɛ ne ba no soɔ, sɛ ɔbɛkɔ ɔhene no nkyɛn no. Wɔammusa hwee gye deɛ Hegai a ɔyɛ ɔhene piani a ɔhwɛ mmaa no soɔ no kaeɛ no. Na Ester nyaa wɔn a wohunu no nyinaa anim animuonyam. Na ɔde Ester kɔɔ ɔhene Ahasuerus nkyɛn n'ahemfie. Bosome a ɛtɔ so 10 a ɛne bosome Tebete a ɛte sɛ ɔpɛpɔn no mu. Na henni afe a ɛtɔ so 9 no mu. Na ɔhene ne dɔ Ester sen mmaa no nyinaa. Na onya animuonyam ne adom n'anim sene mmabaa no nyinaa. Na ɔde ɔhemmaadie abotire no bɔɔ ne ti. Na ɔmaa no dii hemaa Wasti anan mu. Ɛna ɔhene ne too pono kɛseɛ maa ne mmapɔnma ne ne nkoa nyinaa ɛne Ester apontoɔ. Na ɔde amantam no toɔ kyerɛɛ wɔn. Na ɔkyekyɛɛ adeɛ sɛdeɛ ɛfata ɔhene. Na wɔhyiahyia mmabaa no ne mprenu soɔ no. Na Mordekai te ɔhene ponkɛseɛ no mu. Na Ester nya nkyerɛɛ n'abusua ne ne man, sɛdeɛ Mordekai hyɛɛ no no. Efiri sɛ, na Ester di Mordekai asɛm so sɛ bere a ɔhwɛ ne soɔ no. Na Mordekai te ɔhene ponkɛseɛ no mu no. Bigtan ne Teres, ɔhene mpiafoɔ baanu a wofiri wɔn a wɔwɛn ɔpono ano no mu no, buhuri, na wɔhwehwɛɛ sɛ wɔde nsa to ɔhene Ahasuerus soɔ. Na Mordekai tee asɛm no, na ɔkɔka kyerɛɛ ɔhemmaa Ester. Na Ester de Mordekai din kɔka kyerɛɛ ɔhene. Ɛna wɔpɛɛ asɛm no mu na wohunuiɛ, na wɔsensɛn wɔn baanu no dua so. Na wɔkyerɛkyerɛ brɛsosɛm nwoma no mu ɔhene anim. Ester ti 3. Nsɛm yi akyiri no, ɔhene Ahasuerus yɛɛ Agagni Haman a ɔyɛ Hamedata ba no kɛseɛ, na ɔmaa ne so. Na ɔde n'agya tenaa mmapɔnma a wɔne no wɔ hɔ no nyinaa deɛ so. Na ɔhene nko a wɔte ɔhempo nkɛseɛ mu nyinaa koto sɔree Haman, efiri sɛ saa na ɔhene ahyɛ ama no. Na Mordekai deɛ, wankoto na wansɔre no. Ɛna ɔhene nko a wɔwɔ ɔhene ponkɛseɛ mu no ka kyerɛɛ Mordekai sɛ, adɛn nti na wo deɛ woto ɔhene mmara no?
na wɔka kyerɛ no saa da a na wontie wɔn no. Wɔkɔka kyerɛɛ Haman sɛ wɔrehwɛ sɛ Mordekai nsɛm no begyina anaa. Na wɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔyɛ Yudani. Na Haman hunu sɛ Mordekai nkoto nsɔre no, abufuo hyɛɛ Haman ma. Nanso wampɛ sɛ wɔde ne nsa bɛka Mordekai nko, efiri sɛ na wakyerɛ no deɛ Mordekai fire. Na Haman hwehwɛɛ sɛ ɔsɛ Yudafo a wɔwɔ Ahasuerus ahenni nyinaa mu a wɔyɛ Mordekai amanfo no nyinaa. Bosome a edi kan a ɛne bosome Nisan a ɛte sɛ oforisuo no mu. Ɔhene Ahasuerus afe a ɛtɔ so 12 mu no, wɔtwe pu ɛne ntonto Haman anim. Da biara da. Na efiri bosome no so ara kosii bosome a ɛtɔ so 12 a ɛne bosome Ada a ɛte sɛ ɔbɛnem no so. Na Haman ka kyerɛ ɔhene Ahasuerus sɛ, ɔman biako bi wɔ hɔ a wabɔ apete na wate wɔn ho afiri amanaman mu. W'ahenni nsase nyinaa soɔ. Na sono wɔ mmara ne aman nyinaa deɛ. Na ɔhene mmara no wɔndi so. Na ɛmfata ɔhene sɛ ɔbɛma wɔn kwan. Na so ɔhene pa ma wɔntwerɛ sɛ wɔnsɛe wɔn. Na mɛkari dwetɛ kɛseɛ 10,000 mahyɛ wɔn a ɔyɛ ɔhene adwuma no nsa, sɛ wɔmfa ngu ɔhene akoradeɛ mu. Ɛna ɔhene no yii ne pɛteɛ firi ne nsa, de maa Agag ne Haman a ɔyɛ Hamidata ba, Yudafoɔ tamfo no. Na ɔhene no ka kyerɛ Haman sɛ, dwetɛ no wɔde ama wo, na ɔman no nso yɛ wɔn sɛdeɛ wopɛ. Ɛna wɔfrɛfrɛɛ ɔhene no atwerɛfoɔ bosome a edi kan, da a ɛtɔ so 12 so. Na wɔtwerɛɛ no sɛdeɛ Haman hyɛɛ nyinaa de kɔmaa ɔhene no amaradofo ne amantam no miako so ahwɛfo, ne aman no nyinaa so mapɔnma. Asase biara sɛdeɛ ne ntwerɛyɛ teɛ, ne ɔman biara sɛdeɛ ne kasa teɛ. Wɔde ɔhene Ahasuerus din na ɛtwerɛɛ, na wɔde ɔhene no pɛtea sɔ ano. Na wɔde nhoma no soma Amerikatufoɔ ma wɔde kɔ ɔhene nsase nyinaa so, sɛ wɔnsɛe, na wɔnkunkum, na wɔnwerɛ Yudafoɔ no nyinaa mfiri mmeranteɛ so nkosi nkwakoraa so, mmɔfra ne mmaa nso da koro. Bosome a ɛtɔ so 12 a ɛne bosome Ada a ɛte sɛ ɔbɛnem no da a ɛtɔ so 13 no so, na wɔmfom wɔn adeɛ. Atwerɛ no nso susuo a wɔde kɔhyɛɛ mmara nsase no nyinaa soɔ no, ano da hɔ ma amanaman no nyinaa, sɛ wonsiesie wɔn ho nsie da no. Na Amerikatufoɔ no firi kɔ ntɛmntɛm sɛdeɛ ɔhene kaeɛ no, na wɔhyɛɛ mmara no Susa aban mu. Na ɔhene no ne Haman tenatena ase sɛ wɔrebɛnom nsa. Na Susa kuro no mu ayɛ bisibisi basaa. Esther T9. Na Mordekai hunu deɛ aba no nyinaa no, Mordekai sunsuane ne ntaadeɛ mu, na ɔde ayitoma ne nso kataa ne ho. Na ofiri adi kɔɔ kuro no mfimfini, na osun esu denden yaya. Na ɔkɔɔ ɔhene pon kɛseɛ anim. Nso na obiara nni ho kwan sɛ ofura ayitoma de hyɛne ɔhene pon kɛseɛ mu. Na asase biara a ɔhene asɛm ne ne mmara no duruu hɔ no, abɔwbɔwdie kɛseɛ ne mmuadadie ne esu ne adwotwa baa Yudafoɔ no mu. Na nnipa pii dedaa ayitoma ne nson mu. Ɛna Esther mmabaa ne ne mpiafoɔ no ba bɛka kyerɛɛ no. Na ɔhemmaa no bɔɔ binim papa. Na ɔsomaa sɛ wɔmfa ntaadeɛ nkɔhyɛ Mordekai, na wonyi ne ho ayitoma no, nanso wanyɛ. Ɛna Esther frɛɛ Hatak, ɔhene mpiafoɔ no mu baako a wayi no sɛ ɔnsom no. Na ɔsomaa no Mordekai nkyɛn, na wahunu adekodeɛ ne deɛ efiri soɔ. Na Hatak firi adi kɔɔ Mordekai nkyɛn, kuro no mpraeɛ a ɛda ɔhene pon kɛseɛ anim no so. Na Mordekai kaa no deɛ ato no no nyinaa ne dwetɛ dodow a Haman aka sɛ Yudafoɔ no nti, ɔbɛkari agu ɔhene akoradeɛ mu sɛ wɔnsɛe wɔn no. Na ɔde mmara a ɔhyɛɛ no Susa sɛ wɔnsɛe wɔn no atwerɛ nhwɛsoɔ maa no, sɛ ɔmma Esther nhunu, na ɔnka nkyerɛ no, na ɔnhyɛ no sɛ ɔnkɔ ɔhene nkyɛn nkɔkoto nsrɛ no, na ɔnsrɛ wɔ n'anim mma ne man. Na Hatak ba bɛka Mordekai nsɛm no kyerɛɛ Esther. Ɛna Esther ka kyerɛɛ Hatak, na ɔsomaa no Mordekai nkyɛn sɛ,
ɔhene nkoa nyinaa ne ɔhene nsase so nkurɔfo nim sɛ ɔbarima na ɔbaa biara ɔba ɔhene nkyɛn. Emu fam abɛnwa so a wɔfrɛ no ne mmara biako pɛ na ɛwɔ hɔ sɛ woku no. Gye deɛ ɔhene bɛtene sika ahempoma akyerɛ no sɛ ɔntena aseɛ no. Ɛnso adaduasɛni wɔmfrɛ me sɛ menkɔ ɔhene nkyɛn. Na wɔkɔkaa Ester nsɛm no kyerɛɛ Mordekai. Na Mordekai kaa sɛ wɔnkɔbua Ester sɛ, nsusu sɛ wobɛfiri mu afi wɔ ahemfie Yudafoɔ nyinaa mu. Na mmom sɛ wumua wano bere yi mu a, ɛne mmoa ne ɔgyeɛ bɛsɔre afiri baabi ama Yudafoɔ. Na wo ne w'agya fie deɛ mobɛsɛe. Na hwan na onim sɛ ɛbere a ɛte sɛɛ yi nti na wɔn nsa ka ahenni no? Ɛna Ester kaa sɛ wɔnkɔbua Mordekai sɛ, kohyia Yudafoɔ a ohu wɔn Susa nyinaa boa no. Na me nti munni mmuada, na munnidi, na monnom nansa anadwo ne awia. Me nso, me ne me mmabaa bedi mmuada saa ara. Na mede saa makɔ ɔhene nkyɛn a ɛnnam mmara soɔ. Na sɛ meyera a mayera. Na Mordekai sene kɔkɔyɛɛ sɛdeɛ Ester hyɛɛ no no nyinaa. Ester tinum. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, Ester hyɛɛ ɔhemmaa ataadeɛ, na okogyinaa ahemfie emu fam abɛnwa so. Ɔhene dan no ntentensoɔ. Na ɔhene no te n'ahennwa so wɔ ahemfie. Efie no pono no ntentensoɔ. Na ɛbaa sɛ ɔhene no hunu ɔhemmaa Ester sɛ ogyina abɛnwa soɔ no, onyaa n'anim animonyam. Na ɔhene no tenee sika ahempoma a ɛwɔ ne nsam no kyerɛɛ Ester. Na Ester twe pinii, na ɔbɛkaa ahempoma no ti. Na ɔhene no ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na ayɛ wo, ɔhemmaa Ester? Na ɛdeɛn na worehwehwɛ? Eduru ahenni no fa mpo a wɔde bɛma wo. Na Ester se, sɛ ɔhene pa a, ma ɔhene Hema mmra ɛpono a meretoro no ho nnɛ. Na ɔhene no kaa sɛ, monyɛ ntɛm ma Hema mmra, na wɔnyɛ deɛ Ester aka no. Na ɔhene no ne Hema baa ɛpono a Ester atoɔ no ho. Na ɔhene no ka kyerɛɛ Ester nsa pono no ho sɛ, ɛdeɛn ne w'adesrɛ na wɔma wo, na ɛdeɛn ne w'adeɛ a worehwehwɛ? Eduru ahenni no fa mpo a wɔbɛyɔ. Na Ester buaa sɛ, deɛ mesrɛ na merehwehwɛ ne sɛ m'anim abɛnyam ɔhene anim, na sɛ ɔhene pɛ sɛ ɔbɛma ade a meresrɛ, na wɔyɛ deɛ merehwehwɛ no a, ɔhene ne Hema mmra ɛpono a merebɛto wɔn no ho. Na ɔkyena mɛyɔ sɛdeɛ ɔhene aka no. Ɛna da no, Haman de anigye ne akoma pa firi adie. Na Haman hunu Mordekai, ɔhene pon kɛseɛ no mu sɛ, wansɔre no wanka ne ho koraa n'anim no. Ne bu fu Mordekai sɛ, nanso Haman sii ne ho so, na osii mu kɔɔ ne fie. Na ɔsoma ma wɔkɔfrɛfrɛ n'adɔfoɔ ne ne yere Seres bae. Na Haman kaa wɔn n'ahonya animuonyam, ne ne mma dodoɔ, ne kɛse a ɔhene ayɛ no nyinaa, ne sɛdeɛ wama no so ata mapɔnma ne ɔhene nkoa no soɔ no. Na Haman kaa sɛ, nso ɔhemmaa Ester amma obiara ne ɔhene amma ɛpono a ɔtoeɛ no ho gye me nko. Na ɔkyena nso, wɔahyia me ne ɔhene rekɔ ne nkyɛn. Nso yɛn nyinaa nnɔɔso ma me, bere a mehunu Yudani Mordekai no sɛ ɔte ɔhene pon kɛseɛ mu yi. Ɛna ne yere Seres ne n'adɔfoɔ no nyinaa ka kyerɛɛ no sɛ, ma wɔnyɛ dua a ne tenten yɛ basafa 50. Na ɔkyena nɔpa ka kyerɛ ɔhene, ɛwɔ nsa ne Mordekai wɔ so, na wo ne ɔhene nkɔ ɛpono no ho anigye mu. Na asɛm no sɔɔ Haman ani, na ɔmaa wɔyɛ odua no. Ester tinsia. Anadwo no, ɔhene ani soroe, na ɔkaa sɛ wɔmfa berɛsosɛm nka yɛ nwoma no mmara, na wɔbɛkenkan no ɔhene anim. Na wohunu sɛ wɔatwerɛ sɛ Mordekai na ɔbɛkaa Bigtana ne Teres, ɔhene mpiafoɔ baanu a wɔhwɛ ɛpono ano a wɔpɛɛ sɛ wɔde nsa to ɔhene Ahasuerus soɔ no ho asɛm no. Ɛna ɔhene no kaa sɛ, anidie bɛn na wadi Mordekai, na dibea bɛn na wama no yei ho? Na ɔhene mmerante a wɔsom no kaa sɛ,
wɔnyɛ ɔhwee maa no. Na ɔhene kaa sɛ, hwan na ɔwɔ abannwa no soɔ? nso na Haman aba ɔhene fie akyiri abannwa no so sɛ, ɔrebɛka akyerɛ ɔhene na wasɛne Mordekai dua a wɔasi ama no so. Ɛna ɔhene asomfo no ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, Haman gyina abannwa no so. Na ɔhene no se, ɔmmra. Na Haman baa mu. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na wɔnyɛ onipa a ɔhene pɛ no anidie no? Na Haman see no n'akoma mu sɛ, hwan mpo na ɔhene pɛ sɛ odi ne ni sene me ara? Na Haman ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Onipa a ɔhene pɛ no anidie no, ma wɔmfa ahenni atade a ɔhene hyɛ no mmra, ne ɔpɔnkɔ a ɔhene tena so a wɔde ahenni abotire bɔ ne tire no. Na wɔmfa atadeɛ no ne ɔpɔnkɔ no nhyɛ ɔhene mmapɔɔma akɛseɛ no mu bi nsa. Na wɔmfa nhyɛ onipa a ɔhene pɛ no anidie no. Na wɔma no ntena ɔpɔnkɔ no so ɛmfa kuro no abɔntene so. Na wɔmpae ne n'anim sɛ, sei na ɔyɛ onipa a ɔhene pɛ no anidie no. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Haman sɛ, ka wo ho kɔfa atadeɛ ne ɔpɔnkɔ no, sɛdeɛ waka no, na yɛ saa ma Yudani Mordekai a ɔte ɔhene pon kɛseɛ mu no. Nya deɛ waka no nyinaa mu biara. Na Haman fa atadeɛ no ne ɔpɔnkɔ no, na ɔde hyɛ Mordekai, na ɔde ne tena ɔpɔnkɔ no so de ne fa kuro no abɔntene no so. Na ɔpae dii n'anim sɛ, sei na ɔyɛ onipa a ɔhene pɛ no anidie no. Na Mordekai sane ba ɔhene pon kɛseɛ no mu. Na Haman yɛ ntɛm de aboobɔɔdie kɔɔ ne fie, na ɔkataa ne ti. Na Haman kaa deɛ ato no nyinaa kyerɛɛ ne yere Seres ne n'adɔfoɔ no nyinaa. Na n'anyansafoɔ ne ne yere Seres ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Mordekai a wɔfrɛ aseɛ rehwe ase n'anim yi firi Yudafoɔ asefoɔ mu a, worentumi no, na mmom ase na wobɛhwe n'anim. Na ɔne no da so rekasa no, ɔhene mpiafoɔ no ba bɛfaa Haman ɛherɛ so de ne kɔɔ ɛpono a Esther atoɔ no ho. Esther tinson. Na ɔhene ne Haman baa sɛ wɔne ɔhemmaa Esther rebɛnom nsa. Na ɔhene ka kyerɛ Esther da a etia mmienu no mu nso nsa pono no ho sɛ, ɛdeɛn ne w'adesrɛ, ɔhemmaa Esther? Na wɔma wo, na ɛdeɛn ne w'adeɛ a wɔrehwehwɛ? Eduru ahenni no fa mpo a wɔbɛyɔ. Ɛna ɔhemmaa Esther buaa sɛ, Ɔhene, sɛ m'anim abɛnyam wɔ w'anim, na sɛ ɔhene pa a, ma wɔmfa me nkwa nkyerɛ me sɛ, maade a meresrɛ ne me manfoɔ sɛ, maade a merehwehwɛ. Na wɔatɔn yɛn, me ne me man, sɛ wɔnsɛe yɛn, enkuku yɛn, ɛnwerɛ yɛn. Na sɛ wɔretontɔn yɛn ayɛ nkoa ne mfena a, anka meyi kom. Nanso ɔtamfo no ntumi nhyɛ ɔhene ade ɛbɛsɛe no anan mu. Ɛna ɔhene Ahasuerus bua see ɔhemmaa Esther sɛ, hwan ne no? Na ɛhe na ɔwɔ? Na wabɔ ne tirim sɛ ɔbɛyɛ saa no. Na Esther se, Onipa ɔhohiahiafoɔ ne ɔtamfoɔ ne Haman bɔne yi. Ɛna nketenkete kutaa Haman ɔhene ne ɔhemmaa no anim. Na ɔhene no sɔree n'abufuo no mu firi nsa pono no ho kɔɔ ahemfie turo no mu. Na Haman sɔre gyinaa sɛ ɔrepa ɔhemmaa Esther ne ne nkwa ho kyɛw, efiri sɛ na wahunu sɛ ɔhene no abɔ ne ho pɔbɔne. Na ɔhene no sane firi ahemfie turo no mu ba nsa pono dan no mu. Na Haman ahwe nnae a Esther wɔ soɔ no so. Na ɔhene kaa sɛ, ɔrebɛhyɛ ɔhemmaa mpo me nkyɛn efie ha yi. Asɛm no firi ɔhene anim ara pɛ na wɔkataa Haman ani. Na Habona, mpiafoɔ no mu baako, kaa no ɔhene no anim sɛ, nso hwɛ, dua Haman ayɔ ama Mordekai a ɔka ɔhene no asɛmpa no si Haman fie. Ne tentene yɛ basafa 50. Na ɔhene no se, monkɔsɛn no wɔ so. Na wɔsɛnee Haman dua a wɔasiesie ama Mordekai no so. Na ɔhene abufuo ano dwoe. Esther tinwɔtwe. Da no ara na ɔhene Ahasuerus de Haman, Yudafoɔ tamfo no, fie maa ɔhemmaa Esther. Na Mordekai baa ɔhene no anim, efiri sɛ na Esther aka sɛdeɛ ɔne no ntɛm teɛ no. Na ɔhene no yii ne pɛti a ɔgyee no Haman nsɛm no de maa Mordekai. Na Esther de Mordekai si Haman fie so. Na Esther kasaa bio ɔhene anim.
na ɔhwee ne nan ase, na osu kɔto srɛɛ no sɛ onyi agan ne Haman bɔne ne n'adwene a ɔdwene Yudafoɔ no ho no. Na ɔhene tenee sika ahempoma no kyerɛɛ Esther. Ɛna Esther sɔre gyina ɔhene no anim, na ɔkaa sɛ, sɛ ɔhene pɛ, na sɛ m'anim abɛnyam n'anim, na asɛm no tene ɔhene anim, na me nso mesɔ n'ani a, ma wɔntwerɛ nkotwa nwoma a Agag ne Haman a ɔyɛ Hamidata ba dwene ho na ɔkyerɛ sɛ ɔde rekɔsɛe Yudafoɔ wɔ ɔhene nsase nyinaa soɔ no mu. Na mɛyɛ dɛn na metumi ahwɛ bɔne a ɛbɛto me manfoɔ no? Na mɛyɛ dɛn na metumi mahwɛ m'abusuafoɔ sɛeɛ? Ɛna ɔhene Ahasuerus ka kyerɛ ɔhema Esther ne Yudani Mordekai sɛ, hwɛ, mede Haman fie mama Esther, na ɔno nso wasɛn no dua no so, sɛ anka ɔde ne nsa reka Yudafoɔ no nti. Na mo ara montwerɛ Yudafoɔ no ho sɛdeɛ mopɛ wɔ ɔhene din mu, na momfa ɔhene pɛtea nso ano, ɛfiri sɛ atwerɛ a watwerɛ no ɔhene din mu na wɔde ɔhene pɛtea asɔ ano no, ontumi nnane ani. Ɛna wɔfrɛfrɛ ɔhene atwerɛfoɔ bere no mu. Bosome a ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛne bosome Siwan a ɛte sɛ ayɛ nhumumu no da a ɛtɔ so 22 no so. Na wɔtwerɛ no sɛdeɛ Mordekai hyɛe no nyinaa kɔmaa Yudafoɔ no ne amradofoɔ akɛseɛ ne nketewa no. Ne nsase no so mapɔnma no de firi India de kosi Etiopia. Nsase hodoɔ 127. Asase biara sɛdeɛ n'atwerɛ teɛ ne ɔman biara sɛdeɛ ne kasa teɛ. Ne Yudafoɔ nso sɛdeɛ wɔn atwerɛ ne wɔn kasa teɛ. Na ɔde ɔhene Ahasuerus din na ɛtwerɛeɛ. Na ɔde ɔhene pɛtea sɔɔ ano. Na ɔde nwoma no somasoma amirikatufoɔ a wɔtete apɔnkɔ soɔ ne mfunumu mpɔnkɔ a wɔn ho yɛ hare a wɔyɛ apɔnkɔbereɛ ma so. Emu na ɔhene ma Yudafoɔ a wɔwɔ kuro biara so kwan sɛ wɔmmoaboa wɔn ano nhyia, na wɔnkwanti wonyina hɔ, na wɔnsɛe na wɔnkum, na wɔnyerɛ ɛdɔm ne ɔman ne mantam biara a ehiahia wɔn ho, mmɔfra ne mmaa nso, na wɔmfom wɔn adeɛ da koro. Ɔhene Ahasuerus nsase no nyinaa so. Bosome a ɛtɔ so 12 a ɛne bosome Ada a ɛte sɛ ɔbɛnem no da a ɛtɔ so 13 so. Atwerɛ no nsi susuo a wɔde kɔhyɛ mmara nsase no nyinaa soɔ no, ano da hɔ ma amanaman no nyinaa sɛ Yudafoɔ no nsiesie wɔn ho nsie da no, na wɔnto wɔn atamfo so werɛ. Amirikatufoɔ a wɔtete mu a wɔn ho yɛ hɛreɛ no soɔ no nam ɔhene asɛm so firi kɔe. Wɔkaa wɔn ho ntɛmtɛm, na wɔhyɛ mmara no so sa aban mu. Na Mordekai firi adi firi ɔhene no anim, na ɔhyɛ ahentadeɛ birisi ne fufuo ne sika abotire kɛseɛ no, ne nwera pa ne tam kɔkɔɔ atadeɛ yuu. Na Susa kuro no di ahurusie, na wɔn ani gyee. Yudafoɔ no nya ahan ne anigyeɛ ne ahosɛpɛ ne anidie. Na asase biara ne kuro biara ɔhene asɛm ne ne mmara no duru soɔ no, anigyeɛ ne ahosɛpɛ baa hɔ ma Yudafoɔ no. Apontoɔ ne dapadie. Na asase no so amanaman no mu nnipa bebree danedane wɔn ho Yudafoɔ, ɛfiri sɛ na Yudafoɔ no ho aka wɔn. Esther Tinkron. Na bosome a ɛtɔ so 12 a ɛne bosome Ada a ɛte sɛ ɔbɛnem no da a ɛtɔ so 13 no ɔhene asɛm ne ne mmara no duruu sɛ wodi soɔ no. Da no ara Yudafoɔ atamfoɔ ani daa so sɛ wobedi wɔn soɔ, na ɛdane sɛ Yudafoɔ no mmom na wodii wɔn atamfo no soɔ no. Yudafoɔ no boaboa wɔn ano hyia wɔn kurom, ɔhene Ahasuerus nsase nyinaa so, sɛ wɔde wɔn nsa rebegu wɔn a wɔpɛ wɔn bɔne no so. Na obiara anyina wɔn anim, ɛfiri sɛ na wɔn ho aka amanaman no nyinaa. Na nsase no so mapɔnma ne amradofoɔ akɛseɛ ne nkumaa ne wɔn a wɔyɛ ɔhene adwuma no nyinaa boaa Yudafoɔ no, ɛfiri sɛ na Mordekai ho aka wɔn. Na Mordekai yɛ onipa kɛseɛ a ɔhene no fie, na ne nkata hyee nsase no nyinaa so. Na ɔbarima Mordekai no de kɛseɛ ara. Na Yudafoɔ no de afena no ne okum ne ɔsɛeɛ kaa wɔn atamfo nyinaa, na wɔyɛ wɔn atamfo no sɛdeɛ wɔpɛ. Na Susa aban no mu no, Yudafoɔ no kum na wɔsɛe mmarima 500. Na Pasandata ne Dalfo ne Aspata
ne Porata, ne Adelia, ne Aridata, ne Pamasa, ne Arisai, ne Aridai, ne Waisata. Yudafoɔ ho hiahiafoɔ Hamidata ba Heman. Mmabarima du no nso wokunkum wɔn. Na fomfaadeɛ no deɛ wɔamfa wɔn nsa anka. Da no ara, nnipa wokunkum wɔn Susa aban mu no dodoɔ beduru ɔhene no anim. Na ɔhene no ka kyerɛɛ ɔhema Esther sɛ, Susa aban mu na Yudafoɔ akunkum na wasɛe mmarima 500 ne Heman mmabarima 10. Na ɛdeɛn na wayɔ ɔhene nsase a aka no soɔ? Nanso ɛdeɛn ne deɛ wosrɛ na wɔma wo? Na ɛdeɛn ne deɛ woda so repɛ na wɔnyɔ? Na Esther se, sɛ ɔhene pa a, ma wonya Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no kwan so ɔkyena. Na wɔnyɛ sɛdeɛ ɛnɛ mmara no teɛ. Na Heman madu no, wɔnsensɛn wɔn dua no so. Na ɔhene no kaa sɛ wɔnyɔ sa, na wɔhyɛ mmara no Susa, na wɔsensɛnee Heman mmabarima 10 no. Na Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no boaboa wɔn ano bosome ada a ɛte sɛ ɔbɛnim da a ɛtɔ so 14 no soɔ nso. Na wokunkum mmarima 300 Susa. Na fomfaadeɛ no deɛ, wɔamfa wɔn nsa anka. Na Yudafoɔ no nkaeɛ a wɔwɔ ɔhene no nsase no soɔ no nso boaboa wɔn ano hyiae. Na wɔperee wɔn nkwa. Na wonya wɔn atamfo ho asomdwie. Na wokunkum wɔn atamfo no mu nnipa 75,000. Na fomfaadeɛ no deɛ, wɔamfa wɔn nsa anka. Bosome ada a ɛte sɛ ɔbɛnim da a ɛtɔ so 12 mu. Na wonya ɔhome ne da a ɛtɔ so 14 no so. Na wɔde yɛ apontoɔ ne anigye da. Na Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no boaboa wɔn ano. Ne da a ɛtɔ so 12 ne da a ɛtɔ so 14 so. Na wonya ɔhome ne da a ɛtɔ so 14 mu. Na wɔde yɛ apontoɔ ne anigye da. Enti nkuraa si Yudafoɔ a wɔtete nkuro a ɛho nni afasuo mu no de bosome ada a ɛte sɛ ɔbɛnim da a ɛtɔ so 14 no yɛ anigye ne apontoɔ da ne da pa a wɔde nneɛma mema wɔn ho. Na Mordekai kyerɛɛ nsɛm yi, na ɔsoma ma wɔde nwoma kɔmaa Yudafoɔ a wɔwɔ ɔhene Ahasuerus nsase nyinaa soɔ no nyinaa. Wɔn a wɔbɛn ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri no. Sɛ wɔma yɛn ntim wɔn mu sɛ wɔnni bosome ada a ɛte sɛ ɔbɛnim da a ɛtɔ so 14 ne da a ɛtɔ so 15 no daa afe. Sɛ na Yudafoɔ nyaa mu home firi wɔn atamfo nsam ne bosome a ɛdanee wɔn firi awerɛhoɔ mu kɔɔ anigye mu, na efiri aboobodie mu kɔɔ dapa mu. Sɛ wɔmfa nyɛ apontoɔ ne anigye ne ɔyɔnko ne yɔnko, adiama ne ahiafo adekyɛ na. Na Yudafoɔ no sɔ deɛ wɔafiri ase reyɔ ne deɛ Mordekai twerɛ berɛ wɔn no mu. Sɛ Agag ne Heman a ɔyɛ Hamidata ba Yudafoɔ no nyinaa atamfo no. Dwene Yudafoɔ no ho sɛ wɔbɛsɛe wɔn. Na wɔtwee puu, ɛne ntonto, sɛ wɔbɛdwerɛ wɔn na wɔasɛe wɔn. Na Esther baa ɔhene anim no, ɔkaa no nwoma no mu. Sɛ n'adwenbɔne a ɔdwenee no Yudafoɔ ho no nsa ne mabua n'atifi, na wɔnsa no ne mma dua no so. Enti wɔfrɛ no yi Purim, sɛdeɛ Puu din no teɛ. Enti nso, nwoma yi mu nsɛm no nyinaa ne deɛ wohunuu no asɛm yi mu ne deɛ ɛtɔɔ wɔn soɔ no nti, Yudafoɔ no maa no timii. Na wɔde too wɔn ho ne wɔn asefoɔ ne wɔn a wɔde wɔn ho bɛbata wɔn ho nyinaa so. Sɛ wɔma nna yi mmienu ntwa mu. Sɛ wɔbɛdi no sɛdeɛ wɔatwerɛ ne wɔn bere a wɔahyɛ no daa afe nyinaa no teɛ. Na wɔnkaa nna yi na wonni no awɔ ntoatoasoɔ, mmusua, nsase ne nkuro nyinaa so. Na Purim nna yi ntwa Yudafoɔ no tiri so. Na ne nkaeɛ nso to ntwa wɔn asefoɔ mu. Na ɔhema Esther ɔyɛ Abihail ba no, ne Yudani Mordekai de tumi nyinaa twerɛe, sɛ wɔbɛma Purim nwoma a etia 2 yi atim. Na ɔsoma ma wɔde nwoma kɔmaa Yudafoɔ nyinaa kɔɔ ɔhene Ahasuerus ahenni asase 127 no so. Ɔmanweyɛ ne nokoredie nsɛm, sɛ wɔde rema Purim nna yi atim, ne bere a wɔahyɛ no mu, sɛdeɛ Yudani Mordekai ne ɔhema Esther ama no atim wɔn mu no. Ne sɛdeɛ wɔama mmuadadie ne wɔn sufrɛ nsɛm no atim, wɔn kra ne wɔn asefoɔ mu no. Na Esther deɛ a ɔkaeɛ no maa Purim nsɛm yi timii, na wɔtwerɛɛ no nwoma no mu.
Esther tidu. Na ɔhene Ahasuerus de tuodie to asase no ne ɛpo mu nsua no aman no so. Na ne tumi ne ne maniyɛ ne yɔe ne Mordekai kɛse a ɔhene no maa no yɔe no ho asɛm no wɔantwerɛ no Media ne Persia ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Yudani Mordekai no ne deɛ odi ɔhene Ahasuerus akyire di Yudafoɔ no mu nipa kɛseɛ. Na ne nuanom dodoɔ no pɛɛ n'asɛm. Ɔhwehwɛɛ papa maa ne man, na ɔka asomdwoesɛm maa n'asefoɔ nyinaa.